papa. Michelle, Yannis, and I papa. You want to search me at his sister. Many months, that is every day. Now, my God, call me at his summer. Call me at his switch. And I told me, couldn't want me here for the book. 70 years old, I got me Tiana Gazagra. We did make a Masem, and it's also the one. Basil Fordham was only one back coming to go. I will see the Gia was swimming in the edge. As an idiot, Miss Ransan in the day. Somewhere, not be a man, Yana not be a man. When I see what's so common, we didn't know in our camp. I am mammy on your baby crane. I am me a man, I am a man. Almost a sentence on my milk, almost in your mamma's. It won't buy a Ubuton, 30,000. Mammy, yea, now over to you, Sudan. I saw almost a slam. I was a full soldier. A village you want to be Namla. Now, a human say I'm wanting. And if flour rice and I. What man was a flour rice? Woman, if you mammy. What do you have, sir? Say a pen for say. Chia could be a woman so a cock. It will buy a blueprint to me. May you put a some fancy mammy. I feel so. Ni hanky fufu adia bano fufu na die mame adwecha no wase no sister na we kire woni ano die bano ya sambra ne kire wai okrani no niema na enam ni mo no a sister tema na edie ni mo no a wo mochia na busia so eni die kire a wo mochia fe no Empen force and a nipa would on a macrama de quabe so yes be on sanum. Papa say Nidoko a man and Nana Yeri Kran said, or quiet Sabiaba, one can't say, Ukuna Timu. Then so Bambu will crack the unquaint million in Tino. The Ocean say, the agent one can be beyond Chileno, Sibion Country and Parano, Bambu wood in the court. Now, Money Mamma Casino. Aye anopano papa eko sekete papa eko kire eko yi adwaye se won fa che papa ko yi adwaye eno ya anopade yesuso eye awiade atose papa be se na yire ekete anya manko ene sa emema kete yesa be ma duru ba bi a uhu yire so mobo duru ba bi a ma ne bre baby, I go back to Tony and man, no more. We are Susana, Bema, who's you. Obaso so aketeso so wansa ebitime gi asotro ho nyina obe wansa na asu eti edru ba bia mema no mehu yeye no mobo na yen sekete na bema so seketa eyeye eti papa so obaya okuta ne kete obaya ma ko dum da ho okurani ni niema no efe yie papa eta hutwa na wotwa ma me so amaye ai obaya okuta ne kete ena ehemu no sede amane ne amamle sitie no wan se kete wuti fa bibia ento ho mane yewie eti papa se wo ba ya ukraini ade ato nani na ne twisi na bu bisa o se ablefo no ene de atutu eti papa ni ane ya aye ne sentete oba ya ne keteni o se anso ha oba ya ni bomo enso so eka ho a enso ka
ne yere kete ho bobo ko anse kete no so ma ne yie esa enye fe woda so kora no a enye fe obaya ni ba hiti so ka ho a wode se ne yere kete afa ni sumiye enso so eka ho ena ne ntema vi se wonya da ho to a na wode ho ma awurade a wo be kata na do ho ma awurade ti fa se wode ne ntoma eka ho papa ya de evi se woni ma wade woni de ne do ayama no na papa se ne yira ya sebi so sebi abe wonya ne de so fa so bebre se na wo ba no ne nananom ne mate wonu mu a omutimi chichiri kuro etima me aya de afesu ne petia ni senti ade ni nyina gwa no awodi ja ne dofo ekwan wosuru ni fie na debo no so ye wonya wo soda ma me no kram papa wonya wo soda so ampa se na wo hojo na se na me sika no wo se ma me ayesa abe nyanso fa so bebre eti se ne dokwa ne kata wo se ne dono no papa ya de ne ka kire no yakupo hisa no no a elade chichire ne were onyame behwe no pia ya mo asi Aina asori fuono
de ye pese ye bisi so na more a wo se wona waka a woni endaso no na se gidi se na se ye gidi se Yesu wi na wo sori bio a saa nso na Onyankopɔn de wona wo gonu nam Yesu su beka ne ho aba na ye de ye nam Awurade asɛm so na ye ka kyerɛ mo se ya ye titi ase a ye reka akosi bamu resign wona wo gonu efiri se ono ara de osebo ogofo panyin ne Onyankopɔn totobentu be free soro besane na Kristo mu awufo be story kane ansa na waba abefa ye na ye titi ase na yakan wo nyina amunukum se ye nkohia Awurade ewiem na sana ye ni Awurade betena da ye twato etimufa nsemi is the name everybody in this community know and called. The late Janet Bonsu was the fourth born of her late parents. The name of her late parents were Nanaya Duku and Akosia Ate. The late Janet Bonsu father was from Odumase. And Akosia Te, a mother of the late Yamia, was from Yafre. Okay. Thickness Janet Bonsu was born and grew in Ishayeb here. She met her husband, Elder Bonsu, in Ishayeb. When Elder Bonsu came to work with his father in this village, the husband was not a Christian at that time, but the late wife, Janet Bonsu, was a member of the Methodist Church. After some years as a husband and wife, has become a member of the Church of Pentecost in the Shayeb here. Thickness Janet Bonsu later joined her husband in the Church of Pentecost, ever before her husband became elder at the Church of Pentecost for many years. Thickness Janet Bonsu, aka Ansiya Amia, role as the thickness of the church helped the husband to perform his duty well as a teacher of the church in Ishayim here. The late Thickness gave birth to 9 children, 6 boys and 3 girls. The family has lost greatly, but we can take consolation from the fact that you are resting before your Maker. The good Lord, Auntie Yamia, all words cannot be said now. Only praying that our Maker will lead you and keep you in his bosom. So we meet again. Auntie Yamia, One nyame enko, Eradi mfa wunsie, Demi fadue ni amani hunu. Amen. Amen. Elisha had become sick with the illness of which he would die. Then Elisha died and they buried him.
And the raiding bands from Moab invaded the land in the spring of the year. So it was, as they were burying a man, that suddenly they spied a band of raiders, and they put the man in the tomb of Elisha. And when the man was laid down and touched the bones of Elisha, he revived and stood on his feet. 2 Kings chapter 13, verses 14 and 20 to 21. Deaconess Janet Bonsu Obapa, Medopopa, Mebuafo, Mefutufo, Meyire Mpaibofo, Ene Mijina Edomia Edi Uho Adanse Pase, Ukunu, Odomu, Ubuomu, Nukrediemu, Ahobrasiemu, Ene Jidiemu, Ubua, Odema Mese Ura, Ewo, Mfie Bebree, Ya Yetana Se Awarefo. Won fie brebe mu nyina waye oyerepa ama me ene enapa nso ama yemma enkro ne nyina Pentecost asafo a ewo ahia yem ha eyi emu nana yeso ibise na ye wo Kristo ni ma penti na wo so mbo Nyankopon ne Pentecost asafo no nyina wo de Kristo sum ne tete ye ma no nyina eno nso aboa ama nkoda no nso abeye nkoda papa ewo Kristo Yesu miwura eye din a na wo de efreme wo de freme efrise na mesumbo pa ma wo yare mu no wo ka kire me se ebi a se wo kwa ya sabe a untimi mafie bio efrise wo yare no mu aye din ama wo Ifri ahono ame mpapo nyina ne se Anka obesan abafie bio enso Owuo Timodemfo amakwai Wire pagenet ene oma onananom odofo ene obusuafo ene asafofo ne nyina ati desio ebise Owuo ama yewira hopa edofo epadikness Janet Bones eyi Yamia, them referred ye, with offer, them referred ye, the ye. Amen. Now, so many, I am some more. Then to me, shame, and I'm a kind. Some many minutes here. Minim soup, minim son or tear. A some boy and your frafray and we are home. Every service are choir. Obia nim antifa. Bia kanasem ebi asre ebi so arepo aye nyina no ko benkrom se antipa adwuma oye adwuma ye ni kase anti eboko onye gidigidi na oye adwuma odi nadwen ene ye adwuma anti ne efe ne nakama e okromu ha Ono die bibi obesomu bia oton osori anopa hima eko peduane befie sene beya ogwo anameni ni obi biara obebefie obenya aduane adi busiani biara wo krom haji ho adanse se anti ame afie da bia aduane wo ho se woye nnua se woye ba Asam ya antife odi nipa ni obu nipa anti anu ni mi wraba na wasre kakra ansana woni wa asa anti ye nipa oye futufo ochadwimpa okaye bom na onfane mani akrokra sani opreni ni di adanse se ye mapa no ye no krese ye mapa ampa episode ti ye wo Kristo mu antika se sha onkasa bebre enso bia na no a unse obia na no wo nimdie mu anti ye adwuma ye ni sani me di kan ye no na ye yankola no ye fie hade yankola mpa hoda Oba na oba chini nkati awio, oba chinchi wio, oba tutu ni menka ni adio.
enya na sem onfiu obekra wo de fie ho na entam hafo no obi a hwehwe ne ba no ohunu a otimi ka se he kwaya me afie kokore samba he ho a fa ne bram ampa so be kwaya me afie na kula akro wo ho wo be fa na ko wo mfa no ko oho enya na sem anti donipa ida bia wo be ko fie ho no ne nipa wo fie ho anti akro be to kire se me ma me no ma edidi animu ni wo mo didi a kire nyina be pre tutu akwan na nso anti die wo kwa hin na ba be betu no fie obembo aduane ade obehwe se obenya aduane adi ansa na se obekwa awakọ oya yem ye ahye ne yem kura na dum kura obeyi ama wadi anti doye otu yem fopa na arewo samwe wo mu ni se emema no mposu na ye ma de ye be ye den na ye ni a ye wo krom ha de yesu a adofunum timi patapata ye se o kunyan aya enya hwe na ye nuanu mo wa gwentu mu no se wo mu su a why de be pata wom eya rewo sam kesi enuanum ye ni atu ato ye nsem Anti aso abatafo ja anti nini preso aduane oye brafo akasa onye gidi ground fa ahode nya adwuma odi na dwen ene ye adwuma anti aso abatafo ja na me fa kran nya isu epa ebusua ne adofo ene obiara eyaw ne areho ahye na kuma mumre tenten nyina mu enye ya hote enye nya na ya nya ya ho ene ye de ma me ahyem abesisa abre na mum ba bi anyame de ebedua ye no eye mu amamre ene amane ye hyeda ne etuagu ye hyeda ne etuagu ensu ni onyame pe na oye ene de nyame abie kwan se yemfa ye ma me nko na ye koja ne kwan a ne ameka ne sante oda preko nada preko kom manues monke kase yesu oye monke kase yesu oye monke kanopanya numre Masem, ye didi se Yesu wi wo sorry biwa sara nsuna onyankopon de won a Owuo no nam Yesu so beka ne ho amba amen. Mami Janet Bonsu do na friend Yambia. The Nobetom are sorry the Church of Pentecost. Oh, afe apem hankron at your son mean. Mami didn't Nobetom are sorry no. And now I saw any GTA in Amamrenti. Now it was say the bonus. And see, Mami, Emma, no pine. Emma, I sorry no, a bonus. Oh, afe apem hankron at your son in. A year or software. Sabreno na Oshe a sorry no so a wager. A software pastor forcing. On a name so na obo Mami Janet Bonsu. And now Mami na ho brasie ane na ho pama owo edima asori no na wo sum ye nti. And I'm soma Mami
yɛbɛbɔ no ɔsomfo baa ɛwɔ asafo no mu ɛnam asɔre no amammerɛ so yɛka sɛ yɛabɔ obi somfo a na ɛkyerɛ sɛ yɛasra no ɛwɔ prɛko pɛ ama na aba bɛyɛ deaconess a borɔfo kasa mu yɛbɛka no sɛ ɛno nti maame asom asɔre bebree na maame som a ɔsom yɛ ɛwɔ deaconess no mu ana sɛ ɔsomfoɔ no ɔsom saa mfie afi bebree mu ɛbɛsi mfie mpemienu ɛne dumiɛnsa na yɛ maame ɔde asom asɔre ne som a ɔso nyinaa mu ɛkyerɛ yɛ maame kɔ ahomegye mu sɛ somfo ba a ɛsɛ ɔte nkyɛn na wɔnsom bi mu maame mmɔden po a ɔbɔ na asafo no mu no ne biara a wɔwɔ ɔyɛ de boa asɔre no na hofa mu ne sika mu na de yɛ nyinaa mu no maame no ɛsom asɔre no som papapa ɛmpo sɛ asɔre ne di dwumadie biara wɔ asafo yi mu ɛyɛ Pentecost asɔre yi mu a nipa a efiri kyirikyiri ne bɛnkyɛn ɛba dwumadie no ase no mpere pii no ne fie ɛna dodoɔ na ɛkɔsoɛ a asɔfoɔ ne yɛ mpanyinfoɔ yɛ dɛs no mpo ɛka ho bi na maame ɛsom wɔn ɔnkwa ho ne nipa a woyɛ ɔnkwa ho baabi a wofiri ɛnyɛ sɛ waka sɛ woyɛ asɔre ba wakyi wo tom prɛko pɛ na ɔma wo baabi asua yɛ maame mmɔden po a ɔbɔ no asafo no mu da kukura ni hɔ a ɔbɛkɔ asɔre dan mu a na wonkɔ ho sɛ yɛ maame Janet Bonsu nhu no wɔ asɔre dan mu hɔ no maame ne mmɔden bɔ mpo afɔdeɛ afa mu ne mpo deɛ mebɛte yɛ ne sɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛabɔ afɔdeɛ awie mpo no na maame ne bisa sɛ aka sɛ amefa sɛn ɛna ɛmɛka ho maame wasom asafo yie ɛna n'ahofama ɛberɛ ne berɛ nyinaa ɔto anammɔn wɔ asɔredan mu na ɔne n'akɔrebɔ nso ɛbrɛ Awurade anim no ne nso hɔ no ma ɛnam maame yi so ne bɔne ba a wɔbɔɔyɛ so ɛma okura anaa ne ho kani a yɛfrɛ no ɛda Bonsu ɛtumi yɛ ɔsom adwuma no sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɛma anso ɛhyɛn mu ha nko a nam no so ɛma asɔre yi bi ɛkɔpie bredi asɔre yi ebi kɔpie poroso ɛne yɛbɛka sɛ porosofoɔ ɛnka yɛn adwira ho biem ɛsɛ ɔmo wɔ nkransa ɛna maame mmɔden bɔ so a wɔde som ɛpoa papa no anaa okunu no ɛma asɔre yi ɛtrɛn ebi ɛkɔkɔduru adeɛ mmra na kyerɛ sɛ maame no aborɔfo kasa mi yɛka sɛ behind every successful man there is a successful woman maame ɔbɔ no ho mmɔden paa maame na ɔyɛ fapem ɛsa yɛhwɛ so pa ɛma asɔre ma ni roman mu asafo ne mu nyinaa dodoɔ na ahwɛ maame mmɔden bɔ a ɔbɔɔyɛ so ne so mpa a wɔsom ne mmɔden bɔ a wɔyɛ ɔhwɛ so esua no
ɛwɔ ntete pɛm Dignat Janet Bonsu a ɔkɔ ahomakyia mu yɛ maame Awurade a yɛsom ne dae ɔmfa wo nto Abraham kukum a kɔpem sɛ yɛno bɛsa ahyia ebiem amen nyame nipa sika ne bire achilo a okodumi nyame man afi enam se oye nyame nipa asama to nti ena obie na no asama o kan se Numbers 23 verse 10 no the person making kind asante chro krono Obekan Jacob infotro ni Israel ebumpen na mu ba kododo maminwu ati ni fowu na mewiye enye sai won dia Christopher Anka amen kese maminwu ati ni fowu let it die the death of the righteous. Let it end like them. I want to end like them. Because say a real say one. So the death of the righteous is desiring. And you know we are called to say. A year you were here at Kaubin we are. And when you for Mujidi say, you bet me at Hamane ye. A food tribe in 12 we Carpeti. Said ya yedi ye na bobo enya sem ketua me kan sa me ni ya me ka because enumu ara nyame yi me free ba she said ya aye fefe